for Bible na yɛni nkɔmmɔ kakra sɛ nyame yɛ adom a nsɛm a yɛkan ɛbɛboa wapagya wode wagyina yie na ma wo nso wogyidi awie pɛyɛ amen nyankopɔn ɔnhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɔfa Bible a na afei yɛdi nkɔmmɔ mepɛ sɛ atiefoɔ atie me nyinaa no nyame asɛm wɔ yi ɛba wo nkyɛn a wode a ɔwɔ sɛ woyɛ a ne sɛ wode bɛbɔ bra adwensakra ho hia ɛkyɛ biribiara anɔpa yi mesrɛ wo sɛ mene woka asɛm a ɛbɛtumi aboa wo na apagya wo ɛde wagyina yie na ma nkwagyeɛ ayɛ wo dea na wiase wei atwam kɔ a wo nso so wanya daa nkwa nyame ɔnhyira wo mepɛ sɛ mekyerɛ wo nneɔma bi na ɛbɛboa wo sima bi pɛ menkasa nkyɛne na mepɛ sɛ wopɛ sɛ wokɔ heaven de a saa nneɔma a mebɔ hwee ɛwɔ sɛ wonya amen the key to heaven sɔfoɔ wei a mepɛ sɛ mekɔ heaven sɛ wonni saa key no a you can't Kristo pɛ sɛ ɔba this earth onya that key sɛ that key ni nkura wa you can't enter wontumi mfiri soro ɛma ha saa key no yɛ love ɔdɔ kaaseɛ saa key no love na Ghanafoɔ ne sɛ ɛnwomanimfoɔ sɛ yɛwɔ agape love ɛne yɛwɔ philo ɛne amowɔ deɛ mokeka bi ka ho na mede ɛnyɛ no wɔ asɛm na meka unconditional love ɔm sɛ ɛno nso ka ho na me ɔdɔ a me ne woka ho asɛm no ade a wɔani gye ho ɛkyɛ wuso sɛ wo kra bɛfiri wo nsa na ade no asi hɔ ɛno no the main love amen wo kra bɛfiri wo nsa na ade no asi hɔ ɛno no the main love yɛn ade onyankopɔn yi ne fi a ɔdɔ yɛ no kyerɛ na yɛda so yɛ ne bɔyɛfoɔ ɔma Kristo firi soro ba bɛwui ama yɛn eti fa Bible na yɛni nkɔmmɔ kakra ɔdɔ yɛ ade a ɛmu odu ɛnyɛ nipa biara na ɛtimi amen Christ deɛ nti a ma ɔtumi ba asase wɔ so nyinaa no ɔdɔ yɛn wate ase ɔdɔ yɛn nti ɔlɔso na hinie ɔlɔso na nimonyam wate ase ne power ne tumi ekura wia ne nkotodwa nim onyankopɔn ba num nipa nufo wate ase obewura yɛmu sɛdeɛ bɛyɛ obehuru sɔfo a nipa sɔfa ne wagyina ne tumi ne dɔfo ɛde agye yɛn nti ɔdɔ yɛ ade a mu odu na no na woka na ma nipa bebree nti woyɛ sɔfo a ɔwɔ sɛ wonya love wonya ɔdɔ number 2 wonya compassion wate aseɛ spirit of compassion wonya number 3 ɔwɔ sɛ woyɛ humble wonya wobraseɛ wate aseɛ number 4 the fear of God nyamesuro ti asɛm no yi sɛ saa nneɛma na awo ekura wa wobɛsɛ awurade ani amen na sɛ mesom nyame na meni ɔdɔ mesom nyame meni compassion ama obi a ɔyera sɛ woyɛ Kristo ni na that compassion wei ani mu a wodɔ nwie pɛyɛ amen Christ ɛhunu sɛ yɛbɔ nipa sɛ ne sɛ so ɛne ne suban nti so amfane kra mmɛtoɔ ɔdɔ kwa so a nye nipa nyinaa bɛkɔ akɔdi Satan afa ate aseɛ nti ɔshow love ɔshow compassion ana humble himself humble himself nti mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ hyɛ saa de no nso
Matthew chapter 7 or 9.5. Yeah, chapter 5. Any can has the answer. Christian Yanioma be Namepasa. You can't have answer. Matthew 5. Matthew 5 verses number 43. Verse 43 down to 47. The watanfo. Unti ayo. You can't say what da. And then you are done when I was so done. And now, mammy, and now, papa, and now, offer, and you knew. And yes, sir, over door, mammy. Then a new value be our. Why your mammy in our donno? And yes, sir, over donno. And you should new value be our when you're meaning. Why your was in Muba. Amen. Amen. When you a yes, sir, over donno. Amen. Amen. Or donno a real pay. Oh, when you pay one person. Ow. Or don't you pay? Oh, Nipa, 1.5. Nipa, our town. Nipa, it's in. Amen. Amen. And now, someone don't pay. Amen. Amen. We say, the Nipa, the young metamfo. Nipa, you know, the young metamfo. What I say? Israel for Ukraine and Yamiko, you want free Egypt, you know. I'm trying to be young metamfo. So the rabbi said the watamfo. One more watamfo. Metamfo no wine. Metamfo no the authority, amen. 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 Metamfo no the one woman for hensia. Who know them? Your watamfo would one me answer as a nine. Watamfo dikai, ayo nipedua. Okay. Unipedua we. Authority a homo etumuno. Watamfo kasi. Amen. Amen. Otamfo otosum yenu. Eyo fiefo. Obusuam. Oma tie busuam no. Oma so yatamfo tia wo. Otamfo otosum yen sabonsam. Do otosum nan wo. What you say? The otosum na me say dey owo. Sika FM. Chesa de no so. Say ni oma na nyina yo atamfo. Mama ntia wade. And you Satan and who some in America. Amen. Amen. And you who some in America. The devil may come with Pabia. And you fearful. Amen. Amen. And the innocent person on your bush, no one your bonnet. Done. The power of seven country yourself. Because of love and tea, I'm forward or yet, and yeka. So what I say, I'm forward yet, and yeka. And so be able to make more than should be born. No. Love is more than, love is more precious than anything. The merciful, not harmful. Now, maybe I'm say, Mono Matanfo. Bible said Jesus will know was in the civil say Mono Matanfo. Musha one up Paimo. What I said, you want friendship more piano and friendship more than the there are cannon as matters and cabin to the so. Amen. Amen. What do I call so cottage and finding quite some cottage? What would the answer Shiano? And I do mob. Now I am one name. Say I do only Christian Quanya. Amen. Amen. Nti asema sia didi matem na yaka na Kristo so wo enwie peye. Nti so tia son na no bi yaka bia oni se wonya nyankopɔ ba. Adan obi ayan ya wonti bi mfa nkyɛn. At the same time wo so sira bɔ ne fa kyɛ frɛ wurade ho. Do asema nkan kyerɛ sɛ sɛ wɔn fa woni amfom so ankyɛn no a wo soro agya odo die chewa enyi. Amen. Amen. Me donya me pa. Abada donya me hu no. Oba no. Na ni pa woni me tisi. What am? We are truthful. Amen. Amen. Into odo here.
asemo 89.5 enfie ba eduni ento kotra Germany one na maame nkasa da na nyina ne se ne maame tan na nyina ne se ne papa tan o Kristo so mu wie peye because of that grudge no we are the kojim so want to be of papa boni ancha no we Kristo ni so for one jame into the Amen. Odo eyade amuotu atakan Munye wana watamu yi. ya wana watamu yi ye ni ye Na mo mpa ma wana hamo. amen Amen. wo mpa ya ma obi a ohai Na watamu. watamu Na mo ayi moja waso ne ma. abasa wo ba ye genya nkopon ba So mani wie pie nipa bone nipa. hallelujah Amen. wo manawia epie nipa bonefo eni nipa pasto Otu so gu wana odo nso adi gu wana watene ne wana wantene so Odo wana odomu aka. odo wana odomu nko a akatua bai Na mo. sɛ meyɛ papa nti ɛna wɔdɔ ma me di a akatua bi sɛ mekaw na woyi ɔdɔ di akyerɛ me amen Amen. mepɛ sɛ nnɛ wo a wotie me de tie ne yie mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ John 13, 34 to 35 John 13, 34 to 35 John chapter 13, 34 to 35 34. ɔdɔ yɛ o ɔdɔ yɛ Ahyɛde fofo na mema mo. asɛdeɛ foforɔ ɛna mede ma mo Mo sɛ mo no do mo. Moses ama ahyɛdeɛ wati ase yɛ wahyɛdeɛ ɛne yɛ watamudeɛ ɛne yɛ wɔ sabat ahyɛdeɛ ne yɛ nipa ne nyame ntam atamudeɛ yɛ nipa ne nipa ntam ɛna homeda ɛna Yesu se ahyɛdeɛ foforɔ wɔyɛ foforɔ koraa ɛna mede ma mo Sɛ mo no do mo sɛ de me do mo no. sɛ mo no dɔ mo ho sɛdeɛ Christ ɛdɔ yɛ ne bɔnyɛfoɔ no toasokan Sɛ so me do mo no. sɛdeɛ me nso medɔ mo no Nanso na mo do mo. saa nso na mo nso mo no dɔ mo So nipa nyɛ bo sɛ mo yɛ masuafo. na nam saa ɔdɔ no so nnipa nyinaa bɛwu sɛ woyɛ Christ disciple enti obi a wone ɔdɔ no ɔnyɛ Yesu suani wɔn sɛ sɔfoɔ kwasi awia yɛ obiribi na wanya memrase pɔ wodɔ mmie pɛyɛ wote aseɛ wɔn sɛ ɔrɛgyina ayɛ me sɔfoɔ kwasi awia biribi na manya ne mmerase pɔ na nkura Kristo dɔ no bi so amen Amen. ti asɛm ne ye nkura Kristo dɔ no bi enti mensa no suani sɛ ɔyɛ sɛ mensa no suani enti ɔdɔ yɛ ade a mu ɔdu amen Amen. deɛ 1 John 4 7 to 8 1 John 4 7 to 8 John chapter 4 7 to 8 verse 7. mpampanso a yɛ biri sɛ meyɛ ɔdɔ adi akyerɛ matamfo a ɛbɔ kwa ma me ɛma Awurade honhom yɛ kɛseɛ wɔ me mu ɔbɛto adu anya wo ɔne ɔbɛkɔ bosom so anya yie ɔte aseɛ baabi a ɔde bɛfa bia no God's spirit protect you because you are the son of God amen Amen. na sɛ mede ɔtan tua ɔtan ka yɛ nyinaa yɛ abɔnefo yimmerɛse pɔ firi hɔ yi tim bɔne ade a wadwene no yi tokone feel free na ma God spirit atumi aflow wɔ mu wade ase why so nya bitterness ama wo ni a wo ne de ti fie ɛde adwene no wafa no ho enti Kristo dum fa John sisa Oniadɔ ma yɛ Nyankopɔn ma tifi asɛm no. wɔsi oniadɔ ama yɛtumi bɛyɛ Nyankopɔn ma Adɔfo. Mo mepɛ sɛ bɛyɛ Nyankopɔn ba bɛtumi ne niadɔ ɔyɛ ɔsi adɔfo mama yɛ no dɔ yɛ ho wɔbɛ fi Nyankopɔn. ɔdɔ nkasa efiri nyame mu Obiara ɔdɔ no. obi a wɔwɔ ɔdɔ no Nyankopɔn wa wo no. nyame ba no no Na wonim Onyankopɔn. hallelujah sɛ nipa no nim nyame sɛ nipa no wɔnim nyame na meti asɔre mini dɔ mete fie mini dɔ mewo adwuma mini dɔ metwitwa me nuanantiri meyɛyi no di ɛdeɛ na ne manya wogyina so a mepɛ amen Amen. ɛdeɛ ade na ne manya yɛgyina adwuma no nyinaa ma wa
and think. Say, me per se, I ready who is some of that. I was so be young bonnet, I'm a poor laugh. The person who say, you are Boniface who, I was so be a year bonnet yamming. Now I apply Boniface. And the last week I said, me so be a Christian near the open. For the enemy, you fire me. Now I'm praying for Christianity in Israel. What you saw me, amen. Amen. You see Jesus Christ, or dog will you be? Or many fell for me at when you Israeli, or maybe Brian story Israeli. One what a four fee Israeli. The pumping in the Mediana, or me Israel for, or be a way when your name were Israeli. Peter and so fun were you. Peter was here Israeli. What you say? And since you are lives of so when you're but you said you are done so cool. So every bonus to talk, Jesus didn't cash. He didn't cash the pastors because only you or dog, only you are kind. Christ knew or don't. What you say? When you are dead, not you. He prayed. Amen. Lord, forgive them. They are all only 1 year in the fatal. What you must say? Amen. What the child you put on somebody a child. And then will be the Brook Christo Diaso. What I say? The same example according to Sati. Your friend said, Stefano. On also Sati. So also, yes, in a bony woo. Not too many husbands will be in a yes to 2 and Yankoponifa. Or man, I saw some brother Fatcher. No, Monsieur Dim, you are. Once I am Benjamin, Yentimi. Just said, one Cacosia, or some reply, or some joker. And then the other dancer said, 9.5. What I say? And to submit me in your member, this is a million couple bird. Amen. First John 4, 20 to 21. First John chapter 4. 20 to 21. Verse 20. So because of the doing a coupon. What are you here? What's a million? I'm a tough one. What for? I speak in tongues. In the name of Jesus, demon out. But when you suffer, I want you to be killing. Me no me plan. Me no me the car the bono. What is that? Just me. Obika so do nyame. Na kan ni nia. Why so tia sorim? Na nu nia yaka. Afa dem o. Enti kanena mo teben se mu ate. Nimpi ekua wo mu wajai. Why? And the Bible says, 1 John chapter 4, 20 to 21. Was in this so because you're doing now. Now what can you hear? Why a trophy? Now the only near Uhuno. A better no bet my doing a coupon. Oh, I said that the only near Uhun vis a vis. A better than the near Fronny Uhuno. Over to me, I don't. Which you more. We are the Jennifer. And who's one mountain? You call yourself a child of God. And I'm here me say, whoa, come see her. And the sound of the Obia, I saw Katia Mobidia. Remember, a baby baba was so hidden on Sababa. I did the other year, no swag at Yabero. Amen. You're not here. You're from me. You know, when you freedom at work, you would have a patch on what's up. Hey, or be a lot to me. I won't call on me and some you do. I can't want some other show. Forever, you are Sala could you come in, Monsieur not to bounce room. Come, Yanka. Me suffer, me measure.
tete won me sofo me chese de me nyina chese me nya me mudo me kekere na me kire nyam so mpa na mabetena so dem ebusia me nyam so no kora kire ho me mi atro awie ye brem ne ye wono nyame ya hu no untimi no no mo me no nipa nyina e kuramfo adono o dwamamo ni adono me salim na obenyi na kuma amenyame what I say and kasawa ya bosomfo untimi tan no you don't be here amen and say yes Christo ba so ba ho no je de wayera amen e san so ye di boye ni ntira urade afra o doni wie pe ya wa aso metika mena se kramoni se misika o kwa so ntimi ma no ha ento wo dono no abirko yesu se obiara wasra no ma no wansem what I say so kramonia is a human being ebia wa chadia no ebetumi amana ba yeso what I say hunisi amabo na hunyanka mabo huna krafo mabo na wodi oni bi mabo na huna ni pakai so mabo na se wa yesikani na me se sade dodo sa akoma no na oda mase de na no manya mo nhwe bibiye jeme so amen amen odoye First John 4:12 the person wants to meet you kakra verse number 12 obi hu onyankopon pa obi hu da se ya do ya ho ya hu a se ya do ya ho ya hu se nyame ya de ba se o ma ya hu ni bi na obi nko Pentecost entmetano uma pillar of Zion to be hu ani hu sabua bi akasere be Methodist mu monko we krasini Jesus Christ buso nsumi eh mo mari nkono wa bunsam sa ebibi etwem sa na oti na Kristo yi ni daddy at the chira you need to show compassion to them and pray come down now say yes one convention is better for everyone to help their others amen amen no okra Peter mini Yesu Peter ko na memfra no obi ba no tipo so asodam kronko o me da nyina woyi nam ka memfra no but Jesus ko posto ko Peter and then Peter so mo nya James ne John o be fa Matthew projeni pa o di boye ni kasia pa what me ko ya ko saki ofie ma ma da ni jama mafo Yesu ne me to kase then account ya wo ti akonya so na prostitute ba traunchi anu wa sorry so ya before now who be atu mu asi yemu ni se ya tiri no so ti mu ati mo ya share tiri mu so ama ya hu ni bi ya hu ni bi ya hu ni dia dance o je so abepa amen amen yan ken quotation Romans chapter 13 verse 8 to 10 Romans 13 8 to 10 8 to 10 yes dia kakra 13 we Methodist ni ma odon ni apanya wo mu assemblies ni you already respect every Christian respect every elder yeah en kasa we afem wa ba enkunkum wa nim kire nipa what's obi adwuma na wo ye no adwuma nya odia anya odia kwa wo position look at your face you do ni aba look at your face adwuma nya odia o enti social pass we are new powers and your mouth establish bi we know we are doing the papa odaye jemeso amen amen men kasa nche me twaso se sia Romans chapter 13 verse 8 verse 8 Jesus was in the corridor munni obiaraka wa sasi so odo amodo dom ho akaya de diaka Kristo fo ni panne laharawo ensamorialo owie ni nyina so di de odo ni nyonko no odo ni nya no ni nyina so di na de waka sensa wade ye do bia na ka sensa ware eni awu no mokro eno ni mrade semra sem bia ka na sem bi wo trust sem no so di ba ye kan abu ma sha ni shafu so do nyonko so odo nya oyonko bone odo nya nyonko bone odo ni mra so di odo no amani mra no aso di enti because ni bo me nye tete me jai
Amen. Me person na no pay. Adana wahu, adana wati. I come just 3 minutes. I come just me person na me chama se di so pay. Me you mo adwuma. What can say? What's the adwuma ma wati hwe ba bia wati o. What be store? When kwala no wati. What ko fu bi be free krasti. Se hwi. Or the eastern region. What for be free north? And woman to one chain. Woman no men in the tier. But if she said you want to treat you Obima. Obima, look at you. We're a Christian. One come Roman, one come Methodist. One come Methodist, a Presby. One come Presby, Baptist. One come Baptist, Salvation. Another say Anglican, Pentecost, SDA, and other churches. But Obima, one chain. She said you somebody treating him. She be a quality. First one. She pronunciation second. She support the Gary third. She tell her the Gary fourth. What I say? What's some man and say more? What do you have? What charges will be doing cast like a kaboom? What can I say? Kuba Fawati when a dance. What tell you in different? Over there, Canada. What the kitchen? I didn't see them crowding in there. When you cool back here, and a wow baba cook. When you crown, and a cruci cow bacco. But the city also treat you Ukrubano. What on the bay of Frisson Buffio? What did I call suffer? Mama, why I know what to be a solo? The more you question, about some mass or Quadanoso. Once your mother was a son and a reserve for a you. What I say? You are daddy. You are daddy. So you are penny. You are daddy. Amen. Open your heart to everyone. Open your mind to everyone. Amen. Don't be a fool. Don't be a foolish. 89.5. What's the story out there? Why basa? Why basa? Who did you owe? I can't connect you to my video. And I'm showing you woman be the cashier. What's offer? What's said? Put all. What's to an hour day? What a car into the end? What's the fear? One job if you know some fear. And say I can't want to root that room and you'll be car. What job if you that? I can't be a job into the end. You'll be a teacher crown. And I will call. Teacher, don't show the end. What I say? Me was sick up open the try. Open the case can walk by my baby. Me am laughing. But job one was sick. I want to do the platform or platform. What's it do? As you know, every player, let up and shuffle. Mama, she say you then she shuffle for Debbie. Mama, she says the kind of thing. Then she shuffle for Debbie. Amen. Then you go to some player. But I don't have seen who. I don't have seen who. Because the actual time, I yes, Babano, me too, me new. Tell you, I don't know me preacher, I make up be said. So be I am money, I'm the channel. I said, I can't. If this is a beer, Bonnie Ghana, with your channel. What I say? That's all. This also, no, my your Bonnie. That's it, because I'm preparing myself to send me to Christ. Me meeting with bitterness. Me meeting Christ with anger. And I said, bad-minded, no. Or some meeting with clean heart. Amen. That's all. I went here, me Paul. So far, about Paul. I did not plum. You may say amen. Amen. Okay, Mama Paul. I don't know if you watch the person on a pay. You are body. That's your man. I want to know. You are body. You are daddy. What I say? What Papa show man and ferry. And 4 times your tank. And no stage of the man and show man and ferry. Hey, you saw him in Koyim Yatwagu, a radia dumti. Well, and I'm we. Well, for man go school, one school, or man is casting. One go school, Ghana Hano. Do you say the Wesca? Twice him. One go school, do you mean and a Brofoka, a son. Ghana, how are you school?
otimi ya pane ya kra wa China